standing for the truth anase ose regional ama nokreno abusiafo yebeda yewo ase wama na wotwe akọ asan abeto yembion kota mu nyinara ye no esua the great controversy ose ntonton de kese no na otwi mu no ye duru adusua etoso enan so hwe atifi asem na ose regional ama nokreno ye twen ho abasisia ade no adu time no we so gina ma nyankopon no ni do bedi nyankopon nyambo wodwe be me apese ne yehu awe mu no be ma fro so ati bi we are here to school and they we be ka say bia na tete ko ma say no yenso ne ni yesu ko ya chi no agidifo ba ya nyina obi afa wo hawo the truth tama owo scare on them sadly some of them ewu ewa bosunso yabeba mu nyina akwa aba na afe yade enchia sonkonso nam yen aginkwa pa Yesu Kristo so edeba mu nyinara yabesan adamu ase sonko kwan so se debiarada mode mafidie edito London Ghana memenda kwantofo Sabbath na afe chosemu empensempensemu na wotwe asa akọ asan abeto yembio ebeda twedi ampon yankopon ase se wama yakwanya se yensan bibie ne nwumamu na ye ne monso enche na ochi mu nyinara se na medi kankan na yehwe standing for the truth and I say you drama no kreno a part of the great controversy addition yes ma boafo no aye crowd pa a o mo ba beboa na e say addition pense mu e de abramo but answer na no ma yenkuti enwumo emra
yɛbɛda nnwomtofo ko yɛase enwuma ɔmode ama yɛn ɛne na ma memfa saa kwanya nso na memfa sida pesi mfa ma wɔn so yasene na yɛyɛ saa video ya ɔmode kɔ wiase afa na nyina TVN TV Ghana nipaku a ɔmofa saa dwuma yi de kɔ wiase afa na nyinara na TVN TV Ghana se ne de bia yɛbɔ ho edawuro no sɛ wɔn mo abi apɛ sɛ ɔde bua saa dwumaku ya no kwasɛm ne sɛ wɔhwɛ yɛmfoni na nia ɔmo namba da hɔ no fa na frɛ obi bɛgye wo so kakra bia obetimi no fa boa TVN TV Ghana nyankopon so ebishira saa na Hope TV Ghana nso omofa saa dwumadi yi edi kowiase afana nyina saa wo mo bia pese ode boa Hope TV a fa ewo yemfoni nani o number wo ho na afi won so frɛ wo mo kakra bia obetimi no fa boa Hope TV na nam saa yeso ma nyankopon ahira saa na akobreku ma mu nso Hans TV nso ewo ho no afi na saa TV abakra omo nso omofa saa dwumadi yi edi kowiase afana nyara so wo mo bia pese ode boa Hans TV a so nso number bia beda yemfoni nani fa na frɛ obi bɛgye wo so na enam saa so na won so onyankopɔn ahyira ebia na won so ne wo yɛ de aboa ma onyankopɔn asɛm no atimi atrako wiase afana anyina no ɛna me de mani bɛhwɛ fidie mu ase na maboafo ɔmayɛ krado bɛboa ma de addition pensempense mu de abra mu ma de ɔmadi de akyerɛ mu na afei wi a yɛabɔ mpae na afei yɛhwɛ yɛ addition no mu me de mo somfo Bismarck Mensa ɛnɛ yɛwo adom me wo enua Penny Foster Twum ɛka me ho ɛwɔ ha sei Penny Foster yɛmo akaba great that's say and then so yeto nsa frɛ watimi de odo abebo odomu sɛ yɛmfa addition famre ya C4 me free Penny Foster so na me koya ya pastor Samson Aboagye mo a na motahwɛ saa dwumadie na pastor Sabbath so kane bi no na ɔyɛ London Ghana church no asofo no baako na nansan de conference no de de no Grace and afi Prince Emmanuel and afi South End se one so Penia wadasa safo miensa yi eti and then to nsafre pastor no wasa de odo abebo odomu ti pastor yemo akwaba great that's say to nsafre wetimi aba me call manimu elder Samuel Aje and so ene to no on London Ghana memenda kwantofo ye Deacon Penino no say elders no so ebako ye to nsafre elder no and the odo abebo odomu say emphasize addition yin famro elder Aje yemo akwaba great na me call near to no nyina ehwa se ne mu na motahwe ne mu no elder Dr. Alex Collins Afa ono nso na to no London Ghana yenso elders no ba konso no edata yemo akwaba great da masese mu nyina ye to nsa frɛ mo matimi de odo abo odo mu se mfa addition yi emfa ambrɛ mo last week no yɛhwɛ addition to so miensa which was yɛhwehwɛ okwanya befa so yebehu nokre no. So we saw the truth. Yehu no kreno se ne Yesu Kristo baaye obeyeye ne ne wahye yen se yen so yedi na chi no yen so yemmeye no eno ne nokre wo se nti bibia akutia saade ne bia no enye nokre eye de otamfo bonsam de aba a wode besei na safo but yehu nokre no eye ade baako ena yegina ma nokre no so yeden eye ade baako nti the whole of this week no ye ba behwe nokre no ayehu ye no se ne befa so ana so kwan befa so na yetimi agina ama nokre no nti na saa na the whole of saa kotai na se saa na otwimu addition no ye ba be ehwe no but answer na no ma ye nhwe ye nka ebosam no ewo John chapter 3 verse 14 and 15 John chapter 3 verse 14 and 15 ye nhwe nka ebosam a ye de bewura ye addition no mu nyina ase na se ne Moses ma ɔwɔ so wɔ sare so saa na etwa se ɔma onipa ba no so na obia obegye no die no enya daa nkwa amen great so we share sa nkabo semia a reference to Samuel friends Moses na okoyi Israel for no na fe ho nsankyerene a follow ye na enam so timije Israel for no free Egypt no de omokoye na John de ye mfato ho asa things ye call addition mu no ye behwe how asa asem yi sene esitie na fe ne faraba na fe yehu adusua yebetimi asua frimo yendi kan enhwe adusua na nimu no omaye some illustration bia which is very very beautiful osekru bia na
in fact saa kuro no say ohwe revelation abonidi smina a revelation o say enne saa kuro no ko Turkish na say Turkey emanmo a saa kuro no yefra na Ismail saa edin no saa kuro no edaso ewo ho no mo a saa edin no edaso na those times no na o say population ye be nipa 100,000 pe saa kuro no na omo hye Roman ahenie ase tama na yefra na smina no na omoshe Roman ani ahinie ase na kwasam ne se na abosonsom Roma abosonsom ene whatever bia na na ekoso na afi bia no omse omwo afashi bia wose omoye na omamfo na ewo honom no omo eden omo so incense ede hye abosoma na Romanfo no som no but a Christophons na ewo ho kakra Christopher kakra wo ho no gigina mu se omo binum ka se omo de saade no omo nye biom but opini bia na efe ne Polycarp ejina mu pinti se ono pa de sa incense no so obeshi bi ne pa de ene nka wonwan pa bedwamu yehye no life emo bia ni tua se yehye no just because omukasa on kana sem last nanko munja no ndina nyankopon nanko munja no say oni nyankopon adi nkita ho for over 86 years nyankopon di ni hwamoda na ade no adu time no e wo se ogina ma nyankopon no ni de obedi nyankopon hwambo which was very encouraging enti enu nti ogina mu ma yehye no ono no gina ho ma no kre or standing for the truth so ye behwe se ye no ende yenso ye betimi agina ama no kre sa ana eno na ye ba behwe se ne adusua yi ebe maye na fe se ne mpenifo nso be kirikiri mu na adusua betimi asua firi mu na fe yenso yetimi ahye den ye de akwakobo brat ye de kan enhwe o se wota won nso wodi nkunim Daniel chapter 7 verse 23 to 25 na fe Revelation 12:6 and 14 no o maye nkomhyen ennabi ewo ho no yenhwe se ne saa nnayi esitie na o kan se abo otoso nan no ebe ahini a etoso nan asase so a ebe so no eno ahini nyina mu na ebe mene asase nyina atiti aso abubu no esnesni na emendu no ahini no amuna ayenfudu ebe sorry na won achi no afoforo bi ebe sorry na ebe so no ono ne akane for no na ebe obebre ayenfo basa ase 25 no na obekeka ensem etia ne a owo ososoro no yes na obeha ososo ni no akonkonfo na obebo ni trim se obedane mre ne mra na ode won behye ne nsa mfie miensa enifa Amen. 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 Revelation 12:6 and 14 also. Revelation 12:6 and 14 also. I think it's the same prophecy being so prophecy have been so ewo honomo. 6 no say. Na oba no dwane ko esreso. Yes. Nia onyankopon asiesie baabi amano se wonhwe no ho ena apem ahanu adusia. So 14 na 14. 14 no 6 12 and 6 and after 14 say na woma oba no okode kese no entaban mienu se onfantunko esreso ho wo ne trabia dia obehwe no ebre ne emre ne ebrefa afri owo no anim. Amen. Amen. Ati mame nko doc so mfuni be na Daniel 7:23 to 25 and after Revelation 12 etwa kire yen. Asibisa wa bisa na emuduru yi. Kwata nyina adusua yesua efa great controversy no a heavy topic. Ya dikan asua ahu say great controversy no ahyase e wosoro. Ejina no kre ene atro. Obronsam ene Jesus na share great controversy na say. Now, let's start from Revelation 12. The whole of Revelation 12, no, as summarize great controversy, no, as started free, send your chassis was sorrow, and near Bassa, so ni baby drew. The point is, Revelation 12, or manner in the chronological order. That's what so kaya
how ntokwa no hye asie soro first round Jesus any obronsam Jesus edifiti obronsam Jesus bas asase so emra ye wo no obronsam ye sen ko be fa sa kwan no so no wasan kuno onam Herod so no satem no obronsam e work through an agent which was Herod na so no so Jesus edin kunim on the cross so obronsam ye say enka osbesa de ntokwana hyehye so or work it through asofo mpanyimfo ene omo wotumi a omo de condemn Jesus to death and also Jesus esan din kunim na no na ye kan verse 6 na all ka say okwadi odi okọ Jesus all the free rounds ni nyina no what defeat me na now no me de ntokwa no eba maso and no na the same na Daniel 7 represented to the whole of Daniel 7 and so much world history in a different context. Now the opinion foster kama no odru abo toso 9 na okabi bi efa abo no ho osi abo no ewo tumi odre so tumi so obesesa emre which refer in history na ma yehu say or kasa about paper room na so sa kind verses na or ka about say abo no kingdom ne dru ba bi na ewo 10 kings a my geographical context say they all can about Europe ha and no na 70 history tray say that time no history or history for friend no dark ages see emre from AD 538 ekopim AD 1789 emra Napoleon the general ba ko remove Pope free abind so and this is the context we see so kind Daniel now Daniel beka 3.5 years na calendar na the chro Daniel the book within the context no calculate a year as 360 days. That's right. And 360 days times 3.5 no ubenya 126 days. That's right. But in himself prophecy day to year we contest yeah. And at the same in a watchro Revelation 6 no and may who say 1260 days now or can one sem and this week the Yebesuan great controversy how it play out within the dark ages and send you see chirimono great controversy and nam say yeah between truth and lies no yeah sure or more or mujina man or kreno how play out within that period na ni just say so kind Revelation 12 no verse 14 or say sa otaye ni nyina mu no de onyankopon ye ne say or the asafo no omo agina ama no kro de gina ma oba na o se onyankopon emma no intakra emma otuko baabi ekonorishi na history chere say during the dark ages emra Europe ha na otaye paper Rome taye Christopher omo se ombe gina ama onyankopon no. That was the same time America was discovered that they opened their arms. A man nipa be brave, a journey call America. Or the four you bet unpack lesson one by one. Now, and it just sama a war yankopon sama ya kind free Daniel 7 and in Revelation 12 and they say a woman say great controversy in a real and yet only during the dark ages so a barbedry so. Many on some reasons you be facing great controversy no but any just some on yame de my and say send you onyankopon provided refuge in those time a bar in history in the form of America open the arms no send you or how no be ye bia send you bronsam e de o tie be ba ye so bia no ye nyina mo onyankopon efri so onyankopon obe provided refuge amaye na ye nso wo de akonorishe great. Me da say elder say wa cheche musa de ama yento aso na hwe han pam esum no nso ye behwe bibi ewo Jude 3 and 4 asem bi na kokobonsem bi nso ewo ho de maye yenhwe se ne ne sa kokobonsem no ekoma a Christopher enne ewo Jude enwoma no miensa ene enan miensa no se adofo enam se me bomodin nyina matre enkwade a nyina dia no eho asem mabrem monti ehia me se metwe me bre mo na me de matumofo se mon prejidi a odi ama ahotefo prekono anipa bi awiawia won ho abamu a
ofiri tete atwere wɔn ho asɛm de ato hɔ ama saa atemmuo yi ɛmuwiɛfoɔ a ɔdane yɛn Nyankopɔn adom ahɔhwie na wɔpa owura korɔ a ɔne yɛn Awurade Yesu Kristo no. Amen. Pastor, say I can cast some of your country Judy in Funi Bang any church in terms of say a higher pamisumi. That's in your Bismarck. A hind the Babu Mummy Tinkan who say a hind everybody is Christian nuclear. A pound is soon a bra is soon nuni honey bidea shimuno. Is soon into me in need a hind so. A hanu ibidi is soon so. And no hana in your penny a ye Jude. A true Christian for say, Yammo dinna a fayem pre and cogidino. Gideon in Quangia and number already uses so, or the mad can phobia tremono. Yensumidi, Abwa amayenso, et me ayen kunum diffo. I didn't know do the casa. Is I say you would nip be or say, well, we all more basafuno. Na me at dominimubru, no, the ad domasafuno. A tongue a dia a who the yen near my wing here. Na emwa. Into a tree of say, a brea being a may. Gideon the can phobia so moi. And unti bishri wonqua, ne a beam ramanieno. Yentintimnian some cosiasie. If you say or no tradian probesuemu, a fable obey and primdifo. Now say a timisum idea. A just say, yen tonya mea dominin shanning quanto dia domieno, and mabra buffno, any abosomoniema. In fact, we are saying this mark. A lot of things are going on. We are assuming who say abosomoniema. Because say, in nipa afa Yesu Kristo adomo say e just ade bi keke o kan say yen kan odo ye be odo a enyina Awurade Yesu Kristo so no eye ade a entosomo say ye kan nyame odo a e kire nyame adomo ode adom yen nan kan yin nipa yen kan ma ho na fe ode yen aba wo hwe bere bi atwa mu se de opani Dr. Arthur kan ye na middle ages no or dark ages no abosomoni bebre ene ba nyamesum a saa brempuno egusu ekoso adentie san say a Christopher yes oh my prince compromise internet ama nyamesum ene abrabo yebo nyina e de nyamesum pa ene bone abosoniema ana afra but Jude enem nyame asem susuanfo say yen de yenso no krono mu a yen kwagye no okanipa bi ye from Waldenses a omode omo no kuro mu no omo gina man a emu pii no yekum won na so Bible from say omo yenkum difo adenti azen say ogina di bone so nkuni mu ewu ma Awurade Yesu Kristo se na ho no ne ni mu no ode mayen me da say pastor wa cheche abusiafo egusuara ye hwe se yehu nokore na afido kwanben ene ebefa so ne agina ma nokore no na maboafo no boa ma ye hwe ehu adusua afide ye ntoase ne hwe o se akukuduru a wodi gina ye dika ne animu nsam ye hu Polycarp akukuduru onyaye no timi gina ye nempo ye hye no wo bagwam then so one denounce onyankopon no yenko Acts chapter 5 verse 28 to 32 no na fe yenhwe nsem bi ho ansa na yaba behwe ade bitimi asua frisa akukuduru nsami mu Acts chapter 5 28 to 32 no so peniwa ya kradoa menti o say say ya mramo kete say mo nchechire din mu ana na hwe mo de mo nchechire yi ahye Jerusalem ma na mo pese mo de onipa yi muja eba yenso na Petro ne asomafo no ebu ase ese yetie onyankopon mom sene onipa ye janom nyankopon nyane Yesu a mo sen no dua so ekum no ono na onyankopon ma no so ekọ ne nifa se osafo hene ne agenkwa se oma Israel agensakra ene bone fache na ye na ye ne hon konkron enso a onyankopon edima won a wotie no eno ye ensem yi ho adansefo yes amen mami ko elder ajeso elder je ye akukuduru a ye digina ye nhwe nsem a ase kan se wo se tie onyankopon sin onipa
de na esi wo hoyi mfoni ben na yitwa kire yen wo yi Osofo Abuaje ede ne nsem ni bana wie ye no oka abusua bi ana se nkrofo bi a so ofrem wadamfo ho asem kra gidi a munya ye digina na ose akuduru a munya digina ye no na won kra nsem no na se o mo puta pa titu no na digina ne a ye kenka ye so identity because of say omuni Peter nom eya adwen se eye so meti Yakobon achen wonipa samre no mu no na papasi ene di omo so na wo se omo na ema omo dan so no yese omo pawo se Yakobon kuto no mbeti wo eno nti no ne ana omo ye nyina no na nyame nkwa so ena omo ni esi so omo sign de Paul afutu a wosan kan se wose na say mo ma mo hu enye den awurade ne na ho odin tumi mu wose wosan de area disem ewo eye efisofo etire ensia chichemu etunu no na wose adisem so etire miensa chichemu eye du ba ko no Yesu afutu ode ma ye nso no omo faide ye adwuma se so niawo no mu na obi anje wabotire se wo hwe anuanumi akodo munyaye na me hwe ene akrisofo a asa agrobi na yedi asa abotire na trosem ka ho asem no yenti ase sa anuanum a wokom asem ohai wati omudi no kware no esie yo makumamu omo yenkrofo a trosem ankasa yeti ko yenkasa mu no waso mo mo dikan mu baako na ne omo ye ne se omo mma eni abusua ni nyina obia bon hu mo de se obesua trosem no ti ba bia omo ko bia na omo di nyame ho adase so mo ko skulu mu mo tukwan ba bia omo ko bia na omo je nyame ho asem empo eko tumi se ebi kra de omo kwa etwa so osofo di kankan identity because of say na dan kwa na omo wi atia kwa nti o se na enye se omo ni bibia de o nanso han kakra na wonya aye no okura mu e de ye adwuma na Solomon eto aso ema ya putusem bi ewo eye mebusem etira eye enan chichimu a eye dinwotwe o se na otini ni kwante se owia han ekoso hyiren koduru owia kete o se na ore toto onyankopon hyiren se onyame se ko bue ye ni na ke yahuni manyina prekopa ka yentimi ntine manyina ase senia han pue prekopa ya ye wa Africa de ye musan resoi awia body ya uti de wani kura wontimi mui na wa hwe ade o think ye ni be fida nanso no Yesu Kristo enam na hu broso de han kakra e de ba wiase a na adusumu na sa wiase adusumi no enei obi beka se bia na tetefo no asem no woka yenso enei de na yehu ti bia ye wo mu yi no e kire yen se ye nyina ye mutu do na ye tesumu ye hunu han yi ti no obi sa yen se yenso anamo be ni yetu ahyiren ama afoforo hu Kristo han no ya asema emse nyina ye dwen hu yi sanse ye studia eta yenso mmereti se yi mu ebeti ni ho adanse ama wiase ho no no kware nyame no yetima gina ma no kware no sani Peter no gina ye se eye se eti Onyankopon che onipa and compromises and ekoso nti na ne afutu amede ma ye se ye nyina no ye ti asemi no ye mo ye ho bone kakra bia ye beti no ye nyemwa na ma ye no ba ye nyana ni madum Yesu di mu
Amen. Yo, me da say. Me to ase ne hwe nsakrasono ade kyensroma no nso ne ewo mayen ewo hasei. Abusiafo yegusu ara ye hwe okwan ya ebefa so na afi ye gina ama no kre no eno na maboafo no egusu a omoboa na afi ya hwe ye to ya adusian so ne ya hwe adusian foforo bi nso depa kan ho a ewo se ye hwe hu hia pa no kre nsroma ade kyen no nsakrasono ade kyensroma no ye hwe bibi wo Psalm 19 verse 7 no kopem 11 no na afi ye hwe ne edidi so 19:7 no Erade mra yepe ejeje okra Erade adanse atim ema wianfo hu nyasa Erade ahyede etene ema akoma atoyem. That's right. Erade emra hye ehote na ete ani Erade suru ye kronkron ejina hoda Erade atimu eye nokre ene na ni nyina etene. Amen. Great. Intino ya fanso ya say ebi wo ha openu pese oka wa na pese oka safa sa nsakrasono adechie nsakrasono adechie instrument ho no. Great. Mfoni ben na etwa kire ye. Okay. Say e kai say yesua controversy ntatadi. Nka boss no so di man say senior o ma won so was stress no sa na obama oni papa no so sa good na yenyam say o so ya boa bia o ye basa yeah ntini free ahyase ana abeduru ene a yetiwe enu ntino ankika sama yekenkan ye no ama yehu David am yehu anije a ewo nyankopon asem yeah anije a ewie peye na eprese ebe hwe nyankopon akiri na ebe de nyankopon epe enu na ehye dikanfo no bebreden a eni atomu a yesua okwan ebefa so ejinama no kre obi biara woni nyankopon asem no ntimi nyama no kre dabi ya ndosi nyankopon asem no anije ewo mu ntino etese parable a Yesu ebuye se nyankopon asem etese obi a okohunu agudie na otu ne nyama nyina aguye koto e de koto saa udie no saa na etese esi nyama nyankopon asem yeah na eboa ema eye kronkron se na de ekikama no na eye pe etwe mfiri bone ho ema nema basa bia ensese ukoho no utwe mfi hu sa eno ana yo edusano ema ye hu onipa bia e freno John Wycliffe esan ensakare so a onyae bra eda no kenkan friends saying komshe yes na the dark ages yeah dark ages yes na ye otakes you know yes mama na mu mabam anti John Wycliffe yi ehu traditions a omodi ba nyamsum yes efa osoma omosom ni ade a eni nyamsum ebobra yeah na odina pintin se oni nyakopon eman ebedi akwatia ehia eba asafo no yeah nti kenkan bible no ema na nije ema no pese obakwatia nti nyama wa se oni ni onipa oka won a etro bible na otaye pena achi no na wanfi wamua na owuye na owuye na omuhu se wawu no omote se wawu no mbefa nifunu ehye no yeah na eko tugu nsum pese mo yira na hira kwan kra se no bonzam pese na ko yira Yesu no yeah enso Yesu ewu sori ye no a otwe nipa nyina no ta pepe na John Wycliffe eso nya anigye onyankopon asem no ema otimi eka nyamsem etimi twiro bible no ekọ brofokasem sa na ni nyina etimi ekenkan bi nti ba bia nso na motu ne nso no a motugu nso mu no ba bia kopem ye no
sana konkron so akodu ya chase we say I was say inya anije o Nyankopon asemu na ye twen free wiase na ye yi adwen free enema emia yen free Nyankopon asemu na say ebomoden emia yen ni epim ko estua tro sem na ebe me yenje ebe me ahoden ebe me ahosepe ebe me apese na yehu awo yimu no ebe ma afoforo so atibi no na John Wycliffe ya ne nsompo aboama enei Christus ma hwete babia no great me da se openi wa boa pa me da se wo de sa ade no ababusiafo na yeguso aye hwe no oka ensakra sono ade chiensroma na ade chiensroma no eye Yesu Kristo wo ma wo mu gina otama otabre ese Yesu Kristo ntu gina obonsama no na omode wo mugya edi twa so yehye wo mu komu se ne ebe ya bible no ebetumi aspread me nyina yensa ka be omo nso mbeka adekyensoroma no ho enu nti na obo John Wycliffe edin no wonso bisa ho se wonso betumi ayete se omo ana se wonso betumi agina pintin se wonso begina nokro no nkwam mo owuo mo wonso ubegina na na maboafo no eboa ye che yenhwe ne edie awie na fe yenhwe nsembisa bia ebetumi abisa afa ho yenhwe anidaso church echichiri wonre no so yenhwe se ne anidaso echichi ewo kwanya se ebetchichiri onipa ewre in terms of say ebegina ma nokredie Hebrews chapter 2 verse 14 and 15 no yenhwe se ne agidifo no na in those middle ages no mo experience say no mo experience great controversy no na yemfa ntoto yenso ye de ho ewo ha say Hebrews chapter 2 14 and 15 you heard all kind of ho ntira jase enti se emano enya honam ene muja ekro no ebie no saa na ono so efa mu bi se onam owuo so betu nia owo owuo tumi a one obonsam no 15 no awaje won a anka owuo hunti waye nkoa ena odite ase nyina na ampa enye obofo na oso won emuje won nemum Abraham asifo na oso won mu eje won amen good ma men sanko docs doc mfoni ben na Hebrew for enwoma etwa kire ewo ahase adia sombo obi awo ene ne nkwa that's right Bible say emfaso ben ne wo ho se wonya wiase niema nyina na ohwere wo nkwa enti the adusiano chrense during the dark ages great controversy obronsam fa pepper power no they no the hunu mo bebre otaye no or the omo to prison or ye we say not the greatest year no the threat was omo life ya kan bebre say opinion kan ye nua penny or yes or be translate Bible impo mu se wawu no they hated him to the extent say omo to the corpse no abene corpse no e they are pitting so but they didn't know what they were doing when Yamia Sem say he abako sem chere say insuo no tene no no nyankwa asem no call say samre ye kan e be yete said the answer bi near too we are talking about Bible you can easily walk to a shop now when you can go on app Google now what download yes this was what they have to go through true. Obronsam ye say obi hunu omo or the otaye bebrebe mo and no ena Hebrew chere say Yewra Yesu nim se ye nipa so a se ba ye nkwa etima ye yam hyehye enu nti o se ono nso identify with us say oba nipa so mu ebewu ye na wadi owo so nkonim na de opa kire ne say so taye na ba great controversy no wahu nokre na ginama nokre no se ye di owo death ehunu wa emane ehunu fi se Jesus se wadi owo so nkonim so kan John 14 verse 19 or say onyankopon say because I live you will live also. The Jesus say catch no. Say jinama no kore no. Say impo no kore na wo jina na do ko wu a ensro fisemadi owo sun kunim. Na nam sa me won kwanti won so benya nkwa. Bible say dia na betete me ye ne onyankopon dontem. That's right. So your hawa na say your mania na say your rea na simple your wu na
abrahosam ne say ye were Christopher bibra omoye they were strong in the Lord. Say it drew some of them I know of elders pastors they were strong in the Lord. Omo jina pop so preachy eji akra bebre. It drew tama owo scare on them. Sadly some of them ewu ewa bosum so trabia. When Dusiano Chere say these people were cheered by the faith. The hope say Onyankopon a wahye bono oyo no kwadifo. Onyankopon show mo bo say munyina no krenum. No matter what you go through, meka mo ho say impo mu wu a me ba me say nya na mo fisimadi owo sunkunim no. Onyankopon ye no kwadifo. Odofo sa no Onyankopon ka kire wo. Great controversy no ye ka dark ages but abedru enne mene wo. Ebia ufie nkwa na oye kristoni wadwuma nkwa na oye kristoni nyamesom panchi a wo se obeye no kra wo begyina nti otai bebre from all angles ba onyankopon asama e ba onchen se hyade na gina no krenum friso onyame a wahye obo oye no kradifo se ne otaw ne tie bia no onyame se obekura no obebo ho ban simple otai no mu no so ohwire wo nkwa onyankopon se enam se wadi owo sunkunimti because he live wonso benya nkwa ne bi onyame hye yeden no nkan ye ho amen. Good. Yan share asem we which is very important. We share from last week there no say last week no ye hu say fiti time a Jesus Christ wo achi no obonsam tata Christopher no kunkum omo yo mo bia na afide still nyankopon asem no spread no o change tactics no and if you are Babel, so okay, see, I remember Bosomfo na be Christopher. Now, if you are Master Son, Yankopon, Yama, Atching, Ako, Enti, Paul, you could 2 episodes for Asafo, Asafum Peniforno, Eponosono. Adiana Usu, when say, was sit Nico Echino, wolves be sorry within the church. Omo den church be ba no ma ba be sente be ma fe o hwehwe no kora no mpa na wu hu ayira wa ne okwan betu ne betime agina ma no kora wo yankasa ya safu because you share your work with omo den kora de be fa say ye hyew ba ye die we die sabe ugina kora ma no kora na ye be ka say okay e bia be ka say ade na wumu ade ana say ye nka say ye hyew ana say ye we okwan ben so na pastor ye betime agina ma even no kora nketinketi yankasa ye face ya no de anya say etu krampo gina wusi ya anyanom nya tiefo se de mpanifo no acheche mu sabe pe na ekono wo hwe eye ndaso eni gidia na wona ye ta wono ewono omutimi gina menyame ye nua bismarck dia se mo wo kan enne enkan na bible no swakata ben no ko shop bia obenye bia to ko google abetime download so obonsema sanfa ekwan froso a ode say nyamesom ode say onyame asem emu pii your bible no ensu yensua obetime nya bible ade ye usumie but wansua entime nya hwe ma wo onyin da so bia enfiri mu nso hwe a kristo bebre ye nyame di nso hwe ketuo bi mu no ne ape nyankopon esan se ye nda so bi se yesu ahye en bo bi se wo hwe abakosem mu ene kyosem mu a yesu ko ya kiri no agidifo eba ye nyina obi afa wo hawo mu ebi mpo de se de yekinkan no yekun won nanso okunu na wo na wo no ahawon because no one da so sonko bi se so wumpa yesu be se nya no ombi mu amen nanso neno wo hye nya mesumu a Christopher Dawson nyamesom fo Dawson asofo Dawson na mpo de meka se enne obonsam abasu obonsam ye sof panipa ko num chwosam ase na ye Christopher no so ye fa bible no na ye kwa story every weekend but nyame asem ankasa mpono yenim ye woni pa wo chwosam no na so omunim nyame asem embra wusuo nyame asem no ana e hye odin na ebie wadwire mu na ma nyansa na mo akwankyere obone ho what me yi ho afri bone ho because all those akwato obonsema duane mu a obenya ho ana yenso se ne ne obonsema to kase ne na to pet ne ni didie inti atropa de ene no krona messy up intentimi enyi atro ene no krona mfimfini wo hwe aye wenze ne bie mu a ye baba mu no so
enipa bi wo ho a ese nyame asem ntino ohwere won adwuma ohwere won kwa nanso bible say oye nkunimdifo ye kase obi nkunimdini ya na ya adwenemu ye say obi a wo yare ne nyame ayi afiri wo yare mu o wodi yare so nkunimu ebi a wakoye exams bi no wa pass o wodi nkunimu be o ba bible mu nkunimdifo a omo ye nipa a omo di bone so nkunimu na ebi mpo wu obetimi ewu na so ye nkunimdini adentia because wodi bone so nkunimu na awurade se me senya na obi mu na owu so wie na to so mienu enya so to me tenwana mo me ye homoden re controversy last week the mesa koso bi mu no okay can was it the battle of the mind yes what dwene mu no ente wante wodi pa ekoso no kwasem pa ni se wonnim se nyame asem ni nanso obi aboaso esan se wonnim nyame asem papa yiye ntino o se wo wani ye fa ne saa nyame so mi bia ni ho ye fa ne saa nyame asem enko straight nipa mpe wasem nipa bebu aten nipa be du hu so kura ka won sem bone but as long as say what you are saying in the truth no never look back. That's right. Move forward. Amen. Amen. May that pastor say for that conclusion. Yes, opening first last one. I'm sorry. Okay, say American pastor near other for there say sometimes no it may read the Bible, but it may enya ahoden enya yakopon apede. Yeah. Let's just say Bible you read no occasionally. In the sense that bibi hame and makofa pesa so I ane hame ni solution fa Bible na se me hotomia na wajato sa ebia me hia bibi makofa Bible no ma ready ebia me jato but say if you say emoye na the light of God the word of God no should dwell within us. Yeah. Na emaintimi enhwen na yehu sa traditions are a cripple into asafunum ene nya ese trosem no ye be hu differentiate ya timi atwe nipa adwen fi ho no insuane sa eno ana yetimi hu free edikanfo na enya hodin edom na to Bible no so yeah emene hu nyema ekoso bone ene nyema ekoso mo atwa mo fi ho no yentimi nya bi tese great just say ema yeho ahoden na yakopon asem no etran mu na itimi nya bijeje yo madam ase abusiafo beda munyina ase se monso mode mofidie ede ato London Ghana memenda kwantwe Sabbath school and hafi trose mu pensem mu adusua de abra ye de etoso en9 no o se ye gina ma dokra no bigidi se abigafo na boapa ye ama mache okwan be faso ayi bitimi aginama nokra pintin na fe yehu abakosem nso se ne adikanfo no so ginama owuo mu mpo omka se omompene ende se okọ internet so anaso okọ shop na onya baabo a na chete obi di ne nkwa editwa so ansa na okọ akonya awerewosem ne se obi anya baabo no ne de odi hu few onim se obi de ne blood atoa masa atrosem ya ye di hu few no sa na tie ya awerewosem pa nti se okuta baabo na waka hu se obi de ne nkwa editwa so ansa na wonsa etimi kana sambre won so die na wo ye e de preserve sade no no na yinyina ye wo se ebo ho pan na etimi ejina masa no kra na onyankopon enhira munyina se mo ne yen aye said so next week no so ye de ne etoso enum no de ebe ebremo eno so ye dusia pa de pa si faith against all odds no kwasem ne says addition so menu from katoni na mema elder J enhira addition so mai yada wasi o nyametomfuo wonsam na ba yenchen yo trade upon yesraw ye kaya yantimi anana tie ne be boaye ne honhom akwantuwe mu ne so fatum ye konkon kwate kono boaye yenti wonsam yase yenante osuko kumso baba ye no madmo Yesu di munti amen